enanopa ene ye bo wamane se enipa wo pese okokotu franka ema NPP amanyoko no ora Alan Kojoche Martin washa probase wa Asante mantemu odna probo no kopie mu ewo otumfo se tutu ahemfie ne ho na otumfo edeto wanim se NPP amanyoko no epese wo yobi ema ne di amanyoko no animu a ewo so wo hwese nipa wo yi no wo ye kandini obetimi aboa ama oman Ghana akonanim. Enche ana trade minister Alan Kojoche Martin ade ne dwumadie eto ho ehyaase se ne botaye si nani so beya Ghana mampane no obetu ho anamo enche bia na NPP amanyoko no ekwakoto aba ayi frankatuni ade ama amanyoko no enam so emopanyinin wo hye na probase afiri Asante mantama wo ba baje opemso ensem enhyira emrodu Asante mantama no nipa botwi edi nachi a na esewani ense okakire Asantehene otumfo setu otoso emienu ade ato edwase said ye sitete won free mon kola brema menim no wanu ntia obia emwanu so ntia obia hwe mu de oba obetimi ayenko a ye wasa o party fo no ho se ye nyi nipa mada NPP ano mu ye ma nipa no Ghana fo nyina so adwene ho mo nwene Ghana de ho se de mo pe no wo party no owura Alan Kojoche Martin emre ode ne nsem atudwa o manhia no o kire mu se enfie enan ani na chikakra factories 296 ana yabwa akwakra ma womude tintim efom na mekanisa yanja Asantehene mu 296 ye mu 47 ewa Asantehene mu anu akire soso ye mu se koko asom ye de gold asom ye na soso edubria esese ye penu mani bi ka ho na etimi ama empunto na akonanim anonti mede hihye bebre egu akwam a se koku achi gold achi no ye ba hye no ma bi ase a ebetimi abie omanum na ama adwuma aba ebi ni se ya sha ase se sesei ye assemble cars ye cars wo Ghana mekan amabai maybe we are cars akese gira no emunsia ana sesei o ma ba hye assembly plant e wo Ghana o ma ba hye ase nana